Nananom ei, Manso Nkwanta Manhene ne nsiananmu o, ɛna afei Manso Nkwanta Manhema Nana Bra Sika, wɔn na aduru ha mprempren yi, Daasebrɛ wɔ sɛ bonsu ne dɔte yi atwa toɔ no, yɛde asom mo. Enti amammerɛ ne amanneɛ kwan soɔ no, Manso Nkwanta Manhemaa, Manso Nkwanta Manhemaa, Nana Abra Sika, ahoɔfɛfoɔ dodorɔ biribie, atofo kɛseɛ a wɔto mpempem akoma, ɔno na ɛwɔ aberempɔn ne adehyepɔn. Mprempren yi deɛ waduru ha, ɔne Manso Nkwanta Manhene nsiananmu, ɛna wɔn ba Daasebrɛ wɔ Sɛbonsu yɛ ɔtɔ so mmienu, ne dɔte yi a ɛtwa toɔ da ɛtwa toɔ nie. Enti sɛ Yɛwura Asantehene bɛba deɛ a, na ɛwɔ sɛ amanhene no nyinaa ne amanhemaa nso ba ansa na deɛ ɔte abunu te abɛdeɛ te kɔɔ kɔkɔɔ soɔ. Asantehene watumi aba dwumadie yi ase. Enti mprempren yi Manso Nkwanta adehyeɛ nyina da. Yɛma mo nyinaa mo akwaaba. Nana Brasike, yɛ mo akwaaba aburu.